Bema weni jio Sabra boy mo dajini Bina chio suna udie unya Bema weni jie Na keti ya panso kamu Ema keti ya pa Awa fidi neto SOMPA FM TV Why Yasim SOMPA mani jeni akati apana unu warada SOMPA de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo dijisam ni ejasu sem jina SOMPA de abama SOMPA FM ema akati apa SOMPA TV, MNG. Bon nonsia aha eye SOMPA 106.5 FM ACCRA na nana KJC Company Limited ekoba simprimo anopa nonsia kasebo ene bra sonse de esomo na ekoba simprimo ebo ye chidom no na secure sanitary pass eji ababa ena enu achi ne medimafo heba ono nso so eji yetata na meka mo se ebra kasebo enam enkran SOMPA 106.5 FM so no esanso enam kumase SOMPA 93.1 FM wo kumase ayiko FM nso wo kumase hono a wo mo Paris France etie ewa Damfopa radio takwafo asom ewo SOMPA 101.1 FM ena takura de eye SOMPA 103.3 tachimafo ni hu agro ewo SOMPA 98.9 ena enkranza ye SOMPA 90.7 doma ye SOMPA 101.3 FM decoder so betimi anyaye ewo SOMPA FM mu follow ye ewo Facebook no ye Facebook page no eye SOMPA 106.5 FM ACCRA wo like page na wa share etikasebo emu ode na emu osham na wa ma amansan nyina ate se mo nyina mo mfo mafidie nto SOMPA 106.5 FM ACCRA fi se hona sa wo ba social media se radio suo na wuti o emu odan kasa authentic news ene ye de ma wo ti Facebook like Facebook page no like na share page no SOMPA 106.5 FM ACCRA na YouTube SOMPA FM live na no chi ye website ne wi ya bone bede ye tintim dia kwoto www.sompaonline.com and some ya de esomo no pe di makotene no ebine Abrantie bi ya wo ye still bender enne wo mu de na kogina court sanse wonu ankasa ne nyonko watete na bonitinani se waje ne girlfriend na Chief Justice Edia to Justice Chief Justice ya chena sensen wose enne wonfa na janto honne emfa na ja ento wochena enam intentionality kane panyini pa na oda GRA adwumakuo no ano womo amani bew ya wo magya no se wonkofie na Ghana fo bi kasa de fa Ghana card no a sese nkuta wa wontimi fanye hwe wontimi nya hwe wo Ghana ha na nso wo pa bi nso a na ese hwinimunye wo twema wo makasa de afa ho akwanhia bi asi ye ewo Cape Coast nansen mu entemu ma nipa bako eto ananom wonse do abrantie bako a wono so no wo mo kase wawu ene wabekasa National Disaster Management Organization not mo fonso akasa se billboards akesi etimi kura di ewuo no wo mo ebehwe tuturi nyina afiri montenzo ensem ne doso afoforo bi eka ho ene edi ne nyina esomo anopai se ye kase ebo a edikan ewo SOMPA 106.5 FM ACCRA akenkan fo no eye baanu midin ede ADWOA ASARE meneme maame AKOSUA ago aboaje wobetimi afram yakusenhira
Afei yɛhyɛ ensɛm nase ɛde amamu owura bi a wadi emfihia aduonum mienu 52 years wɔyɛ still bender wɔn de no akɔgyina emra ni mu Accra High Court ɛna wɔn ɛkɔ nasɛm so asetena na ensɛm a yɛde kɔdan court no ɛne sɛ wɔn ankasa ne yɔnko bi a wɔne no ɛte empɔtam hɔ wɔde nkranteɛ akɔsi abamua no ɛsoɔ abɔ ne ntenanie nkɔ wiase wɔtwitwa no ya ɛnyɛ asɛm kuma koraa na wɔse ne yɔnko no ne mfom so a waye ene se ne girlfriend a wone ne te ase abamua no pese wo benben abaya no no wogye no efiri wono ne nsem kojo senagbe ene owura yi edin na womde no kopie mu wo court no entansa womde to ne tiri so ene se wakose ham ena ahyase no so wakase wonifo enso ono akasa ye remande no ma ne kotwiri mu kakra hwede se na niam asifa kɔ no wasi da bi wanhwe anka no kora wanhwe anu wada mu ache enti ye ya no wosan ka se we de me na me kan ye manya anka me san boa na entansa modi atumi tiri so na yade se medi hu fo e wo kwan bia so enti court no panyina no wote adwam eye owura kwabena kodua obiri yeboa eye pa no wose da bi ene wadwonfo so atom de nya de asam no ye betwi mu tenten kura 7,200 Ghana cedis fine and womode ato ne tiri so ntimi antue sa sika no a wokwakoda afiase busumi ensia na waye adwumaden na afei so wuyi saa fine ni free hɔ no mu a ne victim no a wotete no na danfo no waye no saa no so esese otua no empatasika 5,000 Ghana cedis. Chief Inspector Belinda Sante wono ani kwadubofo a wode asam no ekopiem no wode to just say complainant no ye friend no Oliver Zinto wo ye kapintani a no wone abrantie kodjose na gbei wo nyina ete community 14 annex e wo lashibi na April ni da etosu edu e wa fiye mu beye no ndu abo apa hu simaduasa anajo e na Zinto se wone nam kwan ho na yise na gbebe confronting wo se wo mate se wudi me girlfriend nachi na wo pese wo gine free nsem no wanfi no e na adafo no yese wo twam akọ wo onso so kura na baba ye ntokwa enso emi se na se na gbe wasi na adwiri mu pise wo be confronting na adafo no ene se wo pia no kofa asekan ene wo betwitwa no twa ne nsa ho twa na so ho kura baabi ene omanfo mra o ene won ko report asem no ema police fo e wo klagon ekire April ni de tosu edumienu no won be kire abrante di no kopie mu wo court nti ye kasa de enkrante no e wa police fo akache a abamu ano so anase owura ano so no wo mo ahye no se wontua sa 7,200 Ghana cedi fine enye sa de a busumi nsia wo kɔ na wakwakodam aye adwumaden e de ama aban ye to so e won nsɛmfoforo mu kane commissioner general ya no woda Ghana Revenue Authority ano anansɛ mu ntemu an wode ne dwumadie ekɔ awieye Reverend Dr. Mishadai Owusuamu a ena ene wode atudwa ya nanu ya ye bo mamane se Office of the Special Prosecutor eto nsa frɛ no sɛ wohia nhwehwɛmu bi ɛwɔ Strategic Mobilization Limited SML for wo scandal bia na nsɛm ntem ebeto dwasa nsɛm penifo ano wo de adwumakuo no ano wo ne GRA fo kɔ contract bi na saa contract na wo kɔye no ɛne wo kyerɛ sɛ sikasɛm ne nneɛma ahodoɔ bi ankɔyie ɛwɔ saa contract no muti na ɛsɛsɛ mpenifo ba na wo beyi wo ho ano na enra akosua ago aboagye akosua nhyira ɛbɔ pini Reverend Doctor ɛne wo ne didi nkɔmɔ sei no opanyini asɛm a yati ni o won so dan na wo ekafa no so no korɛ sɛ mpenifo a wo atenaye hɔ no OSP wo mto nsa frɛ no sɛ wo mɛboa wo no wonyi nsɛm makomienu bia no so wo no akasa wo kɔyɛ o mu bisa no bakomienu bi wo hu so owura no kora no ɛsɛ sɛ wo ma ne bill no wɔkɔ na wɔkɔpɛ ne baabi ɛtena na bre sɛm no wo mto asɛm no so edi firi hɔ nsɛm ɔde to yɛnim no bi enie no korɛ special prosecutor frɛ me ɔmo frɛ me no ɔmo kodi nkita ho na omuka say investigations further into my friend just say someone bail into eventually no omuma me bail to say me am bail maba efie to so ngusu ye wo hwehwemu into ye do say omu hia me omba maswate me mo friend me no idi nkita ho na ye wie no me da ho e ma de achi because na efe no so mo hwe omu bail ne bail conditions no omatimi establish ni ye into one so na ye wie na just say ade asa ti me da ho into ade achi na bail na she man yetimi anya e de ama won tinya ma won wie na omu emame ekoye enu achi wa manensem no anso ho no mo ane asi na papa sofo wadawruma sedi ensem no esifa ekode enka scandal de udin ba be yeden ewom ena osi o wo no sa SML dinu na
na eda wo ne GRA fo ntem no woni negative dealing bia ewom ena se bre no so se wo de asem no kwakopiem wo asem di bia wo no obe ne ho available na anu yie biara esese wo de ma wo no wo de ama wo mo eni nyina ewo SML contract na ya nkaka ho sam papers mu ne ahoma trofo bibre so no omo pese mo koso hwehwe mu no hu se den role na me play wo mu ana set sen me so minim ni ya role kra me play ne bebia me se sem di bibia 20 na edusa na se e wo se ye di to bebia se de to a ye nso nyame ya adma ye beka ne se de to ni me nyim se me fun ye ekwan bia so minim se SML me ye ni a me de oman yi die ene ye nti me nye ni se ma ye bibia fata se bia me di fo na bibi na me je di se beduru bemra ye fense court nsem ye be mu ana se bibisa me de me yi ano e de atudwa enti enkomotwetwe soronko ya enura ekoso ewo AKOSUA ago abuaje na fe kane Commissioner General Ghana Revenue Authority Reverend Dr. Amishadai Owusu Amoa entem ebi eni ekotie yi meka wo se na KJC Company Limited anopa no nsia kase ebo na wutie sanso na secure sanitary pass na midimafo herbal clinic na ebo ye chidoma ye de esomo na Chief Justice ayatwe ne dwumadie asensen Justice Gertrude Saki Tokonu what they atudwa se won fa na janto won na emfa na janto wochena na wo behwe se enhyehyeye ye di ye adwuma no ye betimi di ye adwuma pepepe na ebeboa ama eniema etimi akoyie na ade ba akwa wo kan ye ene se bi mu ka se won resign ananse won fa na ja ento na enso enya de a obeye ne sa na de enti a won fa onye ne sa ne se ebasa ni pepe bedwene se ensemu ne sobo a ye de abono no eye no kore na enso bia na enye no kore enu nti de ebeba ne se se wo hwe na otimi assign ne di ho na ba bia se ye de to no ye de ato na emfranto na article 146 proceedings no se wo mo ehwe na bibia edayie ade ba akwa wo san ebo amane ya ebra wo ye nsentrofo nhyiamu ene se committee na wo mo ye adwuma no mo ye bias wo mo ye mfani mu wo mo nyina mfimfi wo mo ye obi a wo betimi de ntanchia Abba, Mama Yentie Justice Gertrude Saki Tokonu. My lawyers and I can come to the end of the proceedings. The evidence will show that every one of those allegations in the petitions that were given to me on 27th March is unfounded and untrue. I have heard on several occasions from loved ones, persons who care, persons who may not know me beyond my public duties, and many who think that since these proceedings seem to be carefully staged to result in my removal as Chief Justice, it would be best if I just retired or resigned. I have also received threats and veiled threats to the effect that if I fail to resign or retire voluntarily, I will be made to suffer some harm or the other. Eni ye Chief Justice Gertrude Saki Tokonu was in the pebi ebon entreha ka che ne se hey retire fa wadwato wo kasa wuntimi biem ade no sa de musuro se committee na mate na ye fake yana musuro se ye fake enkosi agafi se allegation na mugina so kra de ebu maten no munim se eye baseless ana munim se mugina so na mo ye committee no sa na ye da che beba be wo moni efisa munsu edi bibe ye mo abai de bo tachi ne de bo ban eye yie etika ede na obi be frɛ me se chinchina me retire anase bia me mfa majanto na eno na Justice Gertrude Tokonu wo chemu biem se wono de ensem edi abo no nyina eye atro eye nipa bi na omo adwembone wo mutimu se wo mpese wo mu yi ne to ase akonwa. Unfortunately, every step of the removal process being undertaken against is being done in a manner that breaks every rule on how justice is delivered in our country. And this is why I find the need to draw the nation's attention to the serious violations of the Constitution and law in the process, and the danger it holds for the development of the nation's democracy. I mean, the process alone, its effects were far beyond me as a person. This process will affect how all Superior Court justices and future Chief Justices may be removed from office. Wie eni ye Chief Justice ayachena sensen Justice Gertrude Saki Tokonu ene okan ya wodi tu Justice da chibi wo pese committee ne tena se no mo yansam no ekosi awie ye se twan
na daakye bi ayense na ho e de ato ho e de ama chief justice foforo awo ba na daakye bi enchirima enso aba bedi ho nkomo it won retain ne anase bia won kase ma resign ne se wo mo so mate committee so nhwehwemu a committee ne nyina adwuma nkosi awieye A to Z na daakye posterity ajaji ye nyina Abrantie baako ya ebeto dwase akwanhie esiye ewo University of Cape Coast Westgate honom ewo Cape Coast akrade kwantimpoi eso Prince Anaman Bedu ya no edi mfihia no aduonu so anipa bi ebo na wuto se wono kra no woka wo mu a wo mo hwere wo mo nkwan ho ene abrantie na ba beka sase wote ase na wonwuye na ewusuafo beka yi na wotwietwe mu ene beto dwase tipa truck bi na yese ahodo kra ba miensa ena akwanhia no na wo mo ye involved tipa truck baako Honda CRV ebi ena Nissan Sentra Saloon kai ebi na bobo ya bi kura no ono so gina nten ekobɔ fra no na nya asem kuma kura videos no na trendi pa ewo social media so na abrantie na wadi emfihie dunkro 19 years no de won de ɛhɔ no mo a no wɔhwere ne nkwa ena afoforo dodo no anso ya wo mo prepra ye ne yesesa wo mo ɛkɔ ayasabia na Prince Anaman Bedu no wɔka ho ebi no wɔsese de yakɔ ye no ono kura anwea fra no ma ebi begu ne so no no ɔmafo sie Prince na ato na no wɔnsie duo no ɔmafo di arekɔ nso ne ɔse ne ho atɔ no ya obetimi abie na no akasa wato na no mutuo e de akyerɛ nsɛmtwofo megina hono na me say anfi takwade and megina na me say a battle direction baby na me megina with the speed na me dane me say me jane me sorry na accident na si ewe into me sorry me am shame into me sorry say me jane mo kase me hono me na e bo me ankasa like a boy na a bo car black na na me jina e fra me na me ko she gata bi mo na here go me so bushes na me like me chucha na me nine ho e track ACCRA na umuzo umuzi chucha me na I can walk but not ask to send affairs me na because of a corona me yanitino eni ekotie yeyi eye Prince Anaman Bedu abrantie baako a ono so ne ho koka mu ewo Cape Coast akwanhia no emu Ghana for kasa wo mo so wo mabre seze Ghana ha yetie ba bia beduru bia yesi epe Ghana card se woni Ghana card ye ntime nya hwe ma wo sa Ghana card kuro ya nso echen cocaine wo pa bra wo bre ananse wo Ghana card ne se yira na wo pe replacement wo pe fofora wo be twa ho asenta abodam wo be bre ansa ne wanya bi na no wo mani abra kwakwatena ayi NIA almost wo mo pe Ghana card bi fi se ne he bank na abekwa Ghana card wo ko pe bosia Ghana card wo warea Ghana card wo ko abusuebu a Ghana card wo ko swemu a Ghana card wo ko hotel a Ghana card se Ghana card no ene de ye bibia enti wo mo ko ya ese NIA fio NIA for de wo mo ne ma nyina agu fom se wo mo allowance bi a se yetua ma wo mo ne ntua ai eti wo mo nya adwuma ene wo mo akwakote pentin kwa achi wo mo senta aban ne nya ho hwi nti wo mo so wo mani abre paasa korodom ene wo mani abre no wo mo de to Ghana abayanim se Ghana card na ese cocaine na wo pa abre a wo bre no wo mo besese aban ne hye na adwumayefo ne de wo mo hia no aban ne nya mo wo mo pepepe no mo bra meye adwuma efise sa bre die aye den pa wo mo Ghana card ayera wo mo pa wo mo nya bie na wo ko pa adwuma kora gi se wo de Ghana card ba wan fa ma ye mfo adwuma na mfo adwuma kina etese NIA fo no de ne ma sisiye na wo pa bia watimi anya ne ntentem abasa hareso na aboa ama abrabo aye de kakra ya ko pana bae ama bae no o mo se o mo ya adwuma ente seme sanko myself me catch can me time me be na me pese me sesa di no mo ye mistake na me pese o mo reposition no me free espresso and a buy me card ayira na me say ni ska crampo de sheme no but just say me nya card na me akobanga kwa akoniska ndi ayira nra no enne na ese me force na me bi na metime ni ska kra eso me buy eso mo cost fight me buy habe 530 kra me buy atan hasa obi ama e de ni say Ghana time de 8 o'clock na workers DBA stores but about 7 officer ba ko buy be ka kire say
omo start to strike nra enu ntinende no ne possible so ombeba ba sembe Ghana ka ba mu no oblim se omu bi yale o se bi nsa so yo omu yo se yo no omu ni ade hia me sim na block nkan ba abetwa na mde ahwa akobie me ba ya wo matu ba bi am wo kwa tintine ya ba ya nyaka imnanti bedu so an nyaka bedu hanti am bedu ya so an ba ya omu no ba bi omu obi am de nkle ma omu mla no mebie ni nipa pede aya wie eni ayeti yi a ye nyina ye di ho adanse ye Ghana fo a wo ma ba mu obuo efa NIA fo adwumayefo o mo ye kyere nenam so ama Ghana card yi wo mo entimi enya bie na ebi mu si replacement wo mo pa wo mo susu enya ene wo mu twa wo ho saa ne no ene wo mo de sansem na todwa sempanifo mrem na wo mu ntu ho na mo se de be ya enema be ko ye ba wo be du ene de amane boyi e bae ye to so aban dia to dwa se enye no kro ensem bi a omanfo ekeka se Chief Justice Gertrude Tokono ase aban na seda en water ta maame no wo frustrating abrabo pa se de be ye nije de wanya bi aban kasamafo watena kesiem Felix Kwachi Ofosu enu amaame no efre ne press conference ya wo kasa wie ye pe enu won so se de BS wo mba na wo bebe yi wo mo ho ano wo se procedure ya wo de maame no enam su no enya de so wo mampani John Dramani Mahama na aban no ayemfom so wo kwan bia so emra so no wo mo a womu etu wo manamo nti so obi kogina babi kasa asa maame no womu tietia ne fa hodie so edi nani wo mamu di a ene na enye no kurekura. A number of things were said at the media engagements that if left uncorrected could create an erroneous impression and project government in a very unfair, unjust, unwarranted light. To begin with, we respect the right of Her Ladyship, the Chief Justice, to express any view that she holds about the matter in question, to the extent that it is consistent with the rules, because the Constitution makes it clear what the processes are in determining a matter of the sort that we are engaged with. The Constitution requires confidentiality on the part of all parties. It is a reason why the presidency, on behalf of His Excellency the President, has refrained from commentary on the matter beyond stating what the President has done in compliance with the Constitution. Aban kasamafo watena kesiem Felix Kwachi Ofosu ena yetinini na yeto kasebo no so atesa no Baptist Church asafo no enya mfie aduonum hoseye na asafo no womote no mfie aduonum na 50 years ni eti afi ena 50th anniversary no womo ahyehyɛ dwumadie bebre omode eye adwuma emu baako ne se womo se afi ne mu apai eti womo nyina bochi ene trada ekɔ TBC na atesa no Baptist Church asafo no mu ekoyi twadi amponyankopɔn aye de aseda PSA ekomano na no ena senior pastor wodata Sano Baptist Church no very Reverend Jonathan Kwasi Etua ebra wo kasa no wo bo amane no ode afutuo ema body of Christ and asasafo ni nyina se yeni ewiase kanea eni wiase nkyene eti ba bia wo bi esese wo kanea no ehran se wo ye kristoni a se adwuma wo mu ne wo ye esese nsesa bi esi ewo abrabom na ema nipa nyina ehu Yesu Kristo su ene ne ban ewo mu na se wo ye kristoni na oduru ba bi na se nkyene wa yera wo de wa ye de bayo de ye betietia wo so aye wo basa ena se wo ye kanea na wo nkyene a na woni esum nyina aka bom eti Reverend Jonathan Kwasi Etua se wo besese wo fatasa na asafo mfie aduonum 50th anniversary no na wo de atodwa se Christopher baby omo bedru bia yemfa nidaso yemfa emma adasa Butaye pa esi ani so ne senyame a odua na asem wotesa no brono so a be ya sorry I friend Tessa no Baptist Church nyame egusa ba no so ma ba na so aba a 50 years aba no ayedua kase a etre enti na ese kai nyankopon ne da na se ne to so mienu so nyame de atwa afe no mfi ase bepem ne mfimfini na ye kaka ye ho se one adi ne ye enti na ne yesi ye hia na de odo abodomu ne pejani din ni akanfo no abro so kra more than our expectation ni na ye chiro paper so say ye ayebo hompae no ebu afaso abro so a asafo mabaye mpo won kra ye nim won ye hunipa bebre a
because of dewura ye bo ni nti omo so aba a wonya we Christopher echere Bible chere say yemfa odombo odomu edu heaven asa na ebe no. Yeah, and ye Reverend Jonathan Kwasi etua sofo panyini our Datasano Baptist Church ano na wo ba be wie no chim se asafo no wodwumadie kese pa ayetimidi yedie ebre adasa na ye boa asetemu yedie nti ba bia wo bia no se wontumi ye wafam die e de boa wo man mpumtuo ene nkanko ya mekan ne edi kan no afutu amede ma Christopher wo krokase mu se krokase som no aye bibia ho amanfo pa no mokọ asori na Bible say ma ye nyina yenhia mrano intimesre nkranfo ni krokase mufo say uye kristoni a ese udi na asem so ye sanso aka ma mansan nyina te se nya esisi wo wiase nyina ne kire se kristo ne ba no aben na yemfa ye honto no so yenjini ndi no kore na oba yesu asiye ye. Yeah, and ye Reverend Jonathan Kwasi etua our yesofo panyi Datasano Baptist Church ano and odi afutu ema body of Christ Christo asafono so amobra papa no mo kanea enhyren Kane Mampeni John Ajekum Kufo and what they are two New Patriotic Party NPP amanyoko na nyina animu se wo mo hwe no mo ayi a manako tu franka e de ama amanyoko na se nkonimdie beko e de ama wo mo wafimpinu ani edu no nwotwe ne de a e se wo mo yi obi adwuma no wo betimi aye na se be enye se na esumasi efri ha ene wo fri ha ene esum we mu no wo ene esum we mu no wo se no de enya de ebebo akra efri se wo mo de betu dwa se presidential candidate no wo mo ba be yi wo mo no nyame ya doma 31st January afifo free ba besim no wo mbehwe adi hu adwuma no ene ensema hodo bebre no ana akoso wo ho no ana we de ne de abeto ho ena memeta we echi na meta we echi wo se enya no na di nkabom ni nkunimdie ebebra manyoko no na emom so wo mbe yi mente me ho ase ne saa entwitwa ne nyina adi efri ho na wo maka wo ho abom no eno ene betimi aboa ama wo mo ani so ade hunu no etumi abem. We don't want to face the real truth. You see, the other thing with us, we may be brothers or friends, but I get the feeling that you've taken me for a ride. You've cheated me. I tell you, next time around you call me, I may not come. This is another thing we must admit. We are democratic. We uphold common humanity. So, and democracy really doesn't go in for tribe or religion or gender. It's the individual. One man, one vote. And if we want power, we want to present a person who would be convincing to the generality of the electorate. Can this man we are presenting help solve problems for the community at large? So the benefits spreads across the board for all. We look at that this way. If we tell the truth to ourselves, we may see that the way we've been brushed by our opponents from way back. Oh, you are a tribal party. Oh, these days we are including even religion. Kokrodu. Kane Mampeni John Ajekum Kufo ene yetene nken. Kasebo wutie fi SOMPA 106.5 FM Accra and na affiliate radio stations ahodo a ewo Ghana ha ene amono ne ye kam se Nana KJC Company Limited anopa no nsia kasebo ena wutie ne ko ba simpre mo piafo na ye bo wudin na ye nyina ya kasa wo ba memu fi se ne wo ma nipa bebre sisi dan awie ene wudi afutu ama wo mo nsi dan da ama wo mo si dan ene wo mo chance wo mo awie ebi mo koto obi wo ba bi nto mo dan na finfin na enam sa wodo ho bodondondon sa wonti wo mo beto free na KJC Company Limited no wo ma wie fi se nyame ye hira wankasa na KJC Company Limited nyame wo hira no de onyame ye hira no wo hira no wo ri pentumi nnome no etenam se nyame ye hira no nti no wodo ho kwabo na nhya ne bia abata wo ho wo to adanse hu niam free ne nkyɛn no na wo nso wo ye nhira efso nyankopɔn ka kyerɛ Abraham said de obɛhira wo no mehira no de obɛdome wo no me nso medome no saa na KJC Company Limited tie saa na KJC nyame hira na kase de obɛhira wo no mehira wo de obɛdome no wo nso medome wo na enam se wo kɔtɔ no ho ne ma wo hira no nti no wo to adanse hu niam free ne nkyɛn a na wo nso wa ye nhira eti eba na do plywood building wires cement iron rods roofing sheets a ɛko ba simprimu na KJC Company Limited eno no ye betu fo ne yamo akwankyerɛ free delivery nso wo ho wo to ya ne de egu kaka mu de bu yesu se taw na no ka bu yesu nyina no central steel so aba beche ye mienu wo ma che ye trailer eno ma che ye truck wo mo say outstanding services 2023 no wo mo de ma na KJC Company Limited ɛko ba simprimu wo bema ba na enkrani kumase sa wo frɛ no 020 4355040 020 4355040 na wodem enwachi medimafo Dr. Tamoda so wasenkran for matimunko tom etimaba
Monfa stroke ne mmra, monfa sisiyare ne mmra, monfa kotodwe ne mmra, monfa diabetes ne mmra, monfa prostate ne mmra, monfa hypertension ne mmra, monfa kidney failure ne mmra, emane mema mopa wono mmra, chronic diseases mmra, typhoid mmra, ena malaria mmra pokuase mayera. Evise hɔ no wo. Dr. Tamo da so se wo Kumase. Eye Kumase agogo. Ɛhɔ na no wo. Ɛna ɔte sɛ nkranfoɔ ɛbɔ hyerɛma frɛ no. Ɛna ɔse me yɛ dan na sɛ nkran mo clinic si bebre. Ɛna ɔmo se hey dog, wo ni yɛ hia wo. Ɛyɛ wo ni yɛ hia wo. Ya wo clinic bebre wa na so wo ni yɛ hia wo. De enti yɛ hia wo ne sɛ ya te sɛ Kumase what to stroke ase. Amo wo stroke nkara na nkɛdɛ mra kora wonya 15 years. Ɛdɛ na wonya stroke. Nanso Dr. Tamo da so aboa mo nyina asɔre afi hu iche mu wo mo asisi yare enti wo mo kura ntumi mine wo mo yire nu wo mo kuru no mu na yare ne nyina akɔ ana de baako a wo midimafo herbal center Dr. Tamo da so kura ene se won se kromu ha wo pa wo a wotimi kɔ baabi no atua wei no atua wei no atua wei no atua wei Dr. Tamo da so kwa wanye wo he wo wia no aba beda na se an asempa na meka kire wo no no kura na meka no Dr. Tamo da so midimafo herbal de wo wie no na waba bedanse nti ukwa de wo hia bia na wode ama wontua kapra wontua dama wo fa ho fa oba na wo ntafo te se media yi bia afa ukwa wo se be men na midimafo herbal center Dr. Tamo da so ampa medawase eti yenyina pokwase mayira yadru wadada eti frɛ 0244 774-282 0244-774-282 and 050-072-7215 050-072-7215 na with them Dr. Tamo da so onyankopon wano ene ayaresafo mutumi ankasa na secure sanitary pad bae no ene obabie ni wa woda anadwo a wase woda sore ye no na pad no free baby e free no na eda fom da bi ye free sa sin no sa rem no sa dimension no ye free ho say mabu mensa mabo sanitary pad na me da sore ya na sanitary pad ne da mempa so adentia entimi steke ade no so entimi an steke sabi o mi pieto no so eti we me da ha na sanitary pad ne da ha secure sanitary pad buy no some problem no ya solve no na obabi wo say adie nka mabo ba me sore ye no asa niema bia pepia fefa ne nam baabi manima guase wo me bedroom mempa kora buofu de entia mempa buofu no se me dan so a men sore ye no me se mabu mensa na ma ye ne poto ene wo say secure sanitary pad ba ye no sa problem no asolve pel cotton na wo mu no ene ne ntaba na etere te se okore a wo tuo no eti e fa ade na se na ewurawura baabi a no leakage akokoduro na wo de anante proudly made in Ghana eti Ghana for kora say His Excellency John Dramani Mahama sa sanitary pad policy na wo de aba no de ye pa secure sanitary pad period and one ye pe and na we so ye Ghana state of the art technology ne ye woto a na wo ma nnwuma bebre aba enti nkwada no wo junior high school ni senior high school no His Excellency ya de fa Felix Kwacho fosuso ne de ato wanim government spokesperson say secure sanitary pad and na nkwada no nyina so wo mo pe ye wo long extra minty ye wo maako dumienu mesamu dunum dumienu anu anam kan no dumienu anu an ye de adwuma na say 12 ladies we are secured 80 supermarket ne corner shops ne malls ne any online shops ne ubeja bi nebom say mo wo kumase fo amutie ye e wo SOMPA 93.1 FM ye sramo monko mama excellent cosmetics ye nimsa asante mantem de SOMPA 93.1 e wa na obitie na mo tie no monko mama excellent cosmetics na munko tubi na wonso tubi ton say wo shop obi aba me ba cho wo secure sanitary pads me ba cho wo secure wo minti de no wo long span no wo de eno a na ebusa eti retail ne bulk purchase kumase no monfre mama excellent cosmetics ana kwadum PZ ana se kwada so estate taxi station eye 024386215 024386215 na odem meka wo se SOMPA 106.5 FM na wutie kasebo ya homesu ya ba ensem aka eche ni bi nadmofo wo mo se billboards ahodo wo mo ba betutu na tewufo nso so wo mo de nanso ama aban se de sesa aban ye no sa aban anya wo mo beti bi na aban so ahua.
the dinam se menya foreign call. Hello papa, what do bad to be a new? Se me feel London, eko US. Eh na no kra wo kun kra fa me boma mania. Na papa mo ho te sei. Awurade aduma haboko. Na ko jejesi, eko ba sempene mo. De woton adanse ho niam no nso. Wo hye ho de. Oh, wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo aduma kra sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndin sa na. Eh papa US hakura de. Na ko jejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adanse ho niam dia. Obia se na ko jejesi company limited. Na matese wo bie depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adanse ho niam. Na eye no kura papa. Oh, eye no kura pa. A police station in Chenhua. Eh, akwo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensa mua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokua se nkran ha. Obi ase na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Waton cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about danso. Te se bibia e de hye e dansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wo du ka mu a, wo kodwa free. Accra we AKOSUA depo ene pokua se de no kra to nchen a. Wosa wo bu Akoteman, Tantra Hill, Iron City. Amanfrom wasa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edweso Accra road Femesa opposite Alhaji Celia ampaba meboshen Tanoso Breman and Amanfrom numbers of man for the free 0244 313 752 and 0244 41 93 Nana Kojejesi Company Limited. Hey, Kuaba Simprimo no. Hey, Medo, Edrano pa wutimi to boase. Echichiwusi o. Do. Na so ni se me the yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka. Senti na ye bokoi. Na me die me all time favorite. Eye yas herbal toothpaste and the brush. Aboa me ama sesei. Menum nso a enwunu anasa de ehia. Me semfimfem me biem. Na wo hwasa me se aye fita sesrecha homa. Na eti brightens. Eye yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimese. Enti na wo se efe. Na yas total care gel toothpaste and the brush ni die. Ebo wo se ho ban. Demu ni nyina. Ema wo num ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas herbal, yas whitening, and yas total care gel toothpaste and the brush. Ebusuan chamfa. Se wo pedudu tu e won kran ha. For Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588. Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abedwaso abeboye. Kweku, minim sawaye she. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom mulia then it's not on but double dose got as a condom. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo, Pokwase Maira Accra. Midimafo Heba Clinic aba Accra. And you won't hear passengers a gumi kaimi. A hana do one aircraft. Hey, and this Accra and put away the mo. And ya the Muampa. The said ye, a Duchem Atlantic International University, America Memo, about Dr. Dujanfi Babasu, honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here, I am Sano, I am more. Oh, Mr. Minim wife, your copa war. 1 year, 1 city. You send me 2 months and 8 years cano. Me connection na encheda nkoye na esakakra ti say wa pege mu ama hodiam bam connection na mu de wai wo de ba de kro ha ba do kro de ba de kro ya ke stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wuo ne de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so andi so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia Kumasi say owo agogo opposite government school no na nkran so obepiem e wo pokuase mayira kwan no so fra doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. 1 5 Midimafo
Emma Akituapa. Emma Ketuapa pa meka wose SOMPA 106.5 FM Accra ena utie kaseboyi na yede dia ka no te awia behia yen ebra nadmofo nsem bi omodi atodwa de fa billboards omu ebetutuo ena tewufo nso so 7-day ultimatum no a womo de atodwa no eno nso yede beba ena adwa story ba biem na awia premtobro manfo enhwe yanim tax and management expert bi akasa sesi ade sede agrek ede nsusasopa ebre o mine economy no esese aban ne hwe na wode niema ehim enti ewia premtubre no yede ni nyina ne ada details no ebeto aso na sesi ade yenkwa amanone na yekwa amanone a Donald Trump ye oye US mampani nyame yadom a ehwe nimu se wobekọ na wakonsrahwe ewu UK man no emu sanse King Charles atonsa frɛ na hyase na nkese wo mu ehia nanso se de nioma sifa kɔye no entimi amaso enti nyame yadom a enkosi se afi ne bekɔ na wiye ne de wo mo nhye dan confirm date no enso amane ayensa aka ne se nyame yadom a September ebeduru ne de na kyese enhyiamudie no akoso nkɔma twetwe bebre ene bekɔ so ya King Charles ni US mampani ebekwa akokodi nkomo ebeboa aman mienu ni nyina na bibia etumi akonkan nti official statement a womode ekọ Buckingham Palace no na ya kyerɛkyerɛ mu kakra de amamu yemfansi na de aka so no yemfanto so emfa emamu wie ensime de brema no pedi di makotene bi ene se Chief Justice get through Saki Tokonu a ya twena sensenchem se kwan a empanifo pese omu yi ne toase akonya no wompere so enu nti obekun akwakosi awieye Sarah so ne de brema se still bend bi ya twa fine amano se wonkonkotua sanse wose na damfo bi beje ne girlfriend Ghana for kasa se National Identification Authority NIA for kwa mode wo mo fa so wase se wokwa wo mo so wo ye strike no e de atete abra wo mo pa fi se ne se woni Ghana kada wonti menya hwe e wo Ghana ha Kane GRA boss the office of the special prosecutor yenhwehwemu e dia form semom detaining no abeto odwa se ya mo wura no bail Nana KJC Company Limited ko ba sempremo medima for Heba Center and a secure sanitary pass ne boy chidom e ma yede kaseboy esomo ye ne a yede mama no pay eye me AKOSUA ago aboaje obetimi afram yakosia nhira me ne medoba ADWOA ASARE na yebe sorry sui na Ghana Today na yecha ye ho ne ye dia bro nti koso a ema fidie no enda he ya Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so nim se mede yas toothpaste ene ne brush ene twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste ene ne brush aboa me (50-161-9588). Leicester Ghana Limited. Ene de yas toothpaste mo ahodo. Ene ne brush abedwa so. Abebu. 21st Clinic aye sciatica expert. Sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no. Se ho techema eno ene ye fa ne sciatica. Na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu. Uje ho ba bia enye. Na no na 21st Clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia basobo o magine wo Ghana ha. Ene amono ne enya asem ketewa. Wo mu ji international awards ahodo mo ji local awards ahodo na anu nso na